abusuafo wo kofo obi betina wo su tom buan me na metua wo ka nyese wo de chew wo begu adwuma Sompa FM enipa benyen ye peja kutukum ebibifo honhom de bi opese gina ba bia wo gina stagnancy ka ho ukọ wani mu ende yenhwe ya brabo yie na nyomo ni yesiri ni nyina ene wo mu feel de ye wo mu ni bi adwuma mu na wo na wo se mimpushi ma menua bi emehye hobi oba ya ohwa wase akonwa yahunu bebire ne san Kristo woni enam o hye adinti epagya se ya na dwiri se ya abegu ye so because ye de adwen pa ene ye de nante ada na maame yale enya bonti su ni ene ye ne ya o hyadam hopani wono no siaden wonti bi da se wodidie ne Yesu Kristo akobagya na aso koba yem to bi so wodidi edianko na kamumpo na kamu se bibi we papa ni mu no kamu kwosere se papa ya maami wa yale ya che sane ya de maye dabi ada sapemobro ya braniti sa case we next week ye be sa to aso hwe wo yie na de wo di wachi no de wo namu no e ka ne nkonan kakum watina wawu de hia wu de bia kwabese abo wo de wo mpagya obi nante no se mpagya ba na kakra bia na ba ko nipa bonfo na ni buafu wo kwagya no na adai obi kra ne nyame me no ne baaye etro brekro kra moma yenhwe ye hu ye oni pete sa ho na yensanfo yentu yetirim se wo ma mo pe seye no omu ne akire o wo me ne ne te da no wo no ne te wo ye mate wo ku a wo kire ne kukumu wa wo ba betu asode atia wo wadamfo wo gini die dwene wo ho na wo ba no ba akopɛ ye tete ma is a champion mechia etiefo ni ahwefo nya Madora US ene enhyiraba mame pokuya mechia mo sese mutie fidie mu pa na mo hwe so mame ena sema ya wo dia be die in fact waka sema ma I was saying kra achimi enipa be ebe wiase se nke bia ka onua ho e chire no na nke bia nke wo boa no nanso neno ne aba no wo mo obi hu se wo pokura wo wo bia seya na chese wo ya ye wa ho ya nanso ne pese me kan se ne wutie bia na opese wo boa obi no wo de manwini adwemboni nipa no adwene ne mom ne nipa danse onipa danse ni ebe ye hye se wo de begu wanimu ase no ebe dane abon so obi timi ni obi etena obi yi ne yem so ma me nanu asema ebe aye ne se wa pemu a woni ne tena watimi ama okunu amefense afa ene na wo enan ne maame so aba so ta na chi sa sikai beton account so mukura alert ne ko ge yi die so wa hwe wudi sem sei eno tina me kan so of maami ye nyakopon ko na ye betwere no to obi a wuti wiase bia bompa ye ne fata bibia wo ye bia achi wo yi obi papa kura bompa ye hu se baby e ko ne di nchira beba se at times no kura mpo no wudi bibi ma obi na ade ne bibi wo kwa boche kura me nkra madam for eno tina me kan so of maami me netia metwa so ma obi so aba me dance abije ya tete ma ne akasa kire me my lady nyankopon hira wo ewo nyame hunu mo de ama wo awiai na ebre na etia na kakra me ka kire de beto aso eye kesi pa ene ahoho na bai so my lady kakra me ka kire dasani bi a wo hwe me tie me nese se sukom de wa enye kuruwa bia na ye no ma no se wo ho kire wa nye babia na ye pemwa my lady ye won krofo bi mo ho mo boa wo na nyame pagya usi babia ye de adane atwa atua o ma no abrampa obi se ntoma ne fata pa maba wan se ntoma na fata that's right my lady ye de gu ani mu ase
na said the oka say ya tamfo no omuni akire mo we nchen no obroni ka say be careful of your enemies once and your friends 1,000 times for a double crossing friend knows more evil. Was see obi a wo friend say wo tamfo no ebre ba ko pese na ye careful e wo no ho na nipa wo friend say wan it wada ho so nipa wo friend say wadamfo no ebra pim mo ni na ho wo no ho. My lady say nipa peja afa ne ye be kire wase o ye ni no okwa hakora na ye say omo ben ye enti nipa me ye ni na ho ewo nipa omo ba ye nchen nipa ye ko omo nchen nipa ye boa wo mo. My lady ebi mu a omo afirato wabra omo bre anso nyina ye sankrofo we mu enne bi mu kasa ye kasa tie nipa bi mu sori tie nipa nyina eye nipa bi mu a ye do wo mu a na ye feel say omo payasem my lady ultimate ho asem o baabi na wo hu say me de mabra bo diagro ye tworo fa me hu die efri me no tworo efri ha go say de wa bo my dress no jese wo hwe nkrofo bi mu a omo time ma waduani kura di pan a enne omo ka ho asem bi a utum se wo de wabra bo diagro my lady ye mfa nhye fridge mu na nyame ya doma ya to aso. Kevin, go for office. It's a far away. Thank you. Obaya, it's a timber. Yeah, kasa cheme my lady. Me da sipi wa kwanya hu na asem we de bia mekoso aka say nipa nkwane aboa wo ben wa unhu na dwene a ehye ni tirim. Eno na ye risky kra na nipa ema nani enna ne ho so wasem we ya mebeka ho won se ade bia obi eye no emfa ho se nipa ne ton ade o se nipa na sha brabo fufuro bia si o yemfi ani ntofom ne yenhwe se enkrofo a yenim wonom mpokra na boa ma dia ye no mpokoso enya ufie ni ufie se wo sha ade fufuro ase a ufie ni ma wo san kranhye no but obi a san krankra obeshi o mabonten no wo mpo na ya no mo hye unkran to bi mpo ma ne ade enti nipa na amewa wontimi nya obone abre bia de oben wo no eni ejai onim wonti wono na bekwa akwose wa kire de abonten su ni enti nipa bi ya ade a oma nani na wo sanse nipa etirim osum nipa nya wo a enya ade se ode bechewo enti kakra metimi aka no no we twa the summary tia we ye dan nipa my lady na no na me ka se na me ka se nipa we ye nipa da we ye nipa papa wo de opa tam nipa kosi abrochire nipa we ye nipa hwea enye yie bone na wa ye na adwene se bone na ode be go bedi u bone enka obi papa sabi enka papa panyin ko butu akwara so me se me ka be kwa akwa akire ena Nigeria papa ene ne babema ahwenyame anim afa akwada 8 years ya me ne wonya 13 years make I say akwara na wu wafa akwara ne to wafa nanim ne to nyina bom sa papa ne fo no ane babema papa no ene ne babema na se nipa mienu o efa sa akwada ketwa no ya ye kana sentesi papa ne dia ni akwada no o menfa sa step ya step ya papa ne fa na ne ban so fa sa enti ne ba no kra de obo animu ni akire enti my lady nipa akra na wu na dua yi te say no obi edi abobo maami ode baba wiase di abobo maami ne so ntimi mmeka nkira ye nda say wonim ho hwe akra ni so akra enti die na obe nipa my lady wo de hwe case yi wo ye nipa hwea enye yie nipa ankasa ya aboa bi a wo ye nipa po akra na wu sabra ye kasa yi enti wo be nipa den yo na brampa my lady me da sipi nyame nhira opa my lady na me name so for maami bi di nko o se enyi nipa osire onyire onyina so obi sire kira na nkire so opa wasem dabi asem na wo de abaye asem kese a se nipa wo hunu ho so hwa abeti ma nyina che e se ne nipa na ekum nipa enei enam se enimu ko bi opa so okonti my lady onu obi na start abrabọ no de nyame pagya wuduru yenti wabaye wotamfo onya oboni bia so obo pass ye mfa duru ngunsa na aduane mani a onwene ho dabi eti nei san kirekire ya bie ye ni se obi oben wo ana obaye obone enti suro nipa ne gyan saman male grandpa yesu betimi as agiram selum babusua panyino
One do kind one man na me ni mo. Na kwa bena bo waje da Costa. Metimi akwa akọhwe ne ye no. Eye nka date ni mpa ho kra. Ana hihye bia so bede na ye fo wetu. Malady, yesi suro nipa ne gya saman. Edi enti na mpani bu sa abewe. Enipa ne betimi abaye obone saman we. Nipa ne betimi ayi de wawu no anim de aba be hunu ho. Eti ne yesi suro nipa ne gya saman. Ti nipa ben yen ene nya yen a oye bone. Malady betimi afiri ofie. Betimi afiri mantem a wote. Asori a wom adwuma wom. Na we so dem ha. Suwahu. Eti wese maami a wayare mfinhia bebre. Wadu mfinhia de woche. Ya o so obewu so be den. Na se Yesu ba besa na yade a asonu pani se adenti. Aka ne na se kura. Ya wode awu afiri wiase ya sa na yade awo. Malady, eti wanim kono eye obi ya. Ompeja eha obi. Onkoso emanipa bi eni brew. Na de be sere ne se unu obi nam na hunu ne nei. Se awurei wa ya de ba kom. Ema ibu abasom se eni enu be fata. Enestina ba se nana brampa. Akonwa no be fata wa. Ye. Malady. Munya mutru na. Ene. Wan hwe abe wale nkonya ire. Case da onye case. Go wale nkonya ire. Malady mi enwe case no. Ba betranse na ersem atwere ho no. Ya nwia ya start asam no dwada. Ene ne yebetu yebewie. Staff father bia ene ne ba ada ma yetu anyin senso. Nti step father na ba. Oso obesanity na Quran edin nsem ni ono de do nimu ye nan Quran de bi e ka ho tida. Na ba ko kra so aye. Ayo. Man ka so onye. Ayo. Wa jeno fom so atu. Ba kredi mu aye di. Ai. Ensem o mu amanka menya sure say better ansem wi. Ensem mu pa. Ya meti ase. So ba me. Awon fe no de na de anu o hye o. Me TV house am say wow. So ba me. Yangopo shout pa. Ene de ncha kase be free Dr. Bawo de ama. Ya hwefo ene atiefo enyina. Hwe ne ye ka ne ye de ye ka chewu nyina ne se wapomuden ho asem e wo se ehia wo hwe ewiase da bia ka che se bibi nsi kwa wo bibi ensi kwa eti so beti se obi we de ye se wanyale o na yade ehye ni mu no wonu wa hunu enipa de bi edi nipa beto fom asase su bia no abone nka ye da enu ntina se wo ye driver ni na wo sha ase se wo ka break nye na ye se mede kwa ba one day free ba ko pe ube wo sa tete wo fa so na de wo akɔhwe fam na afi aye nkwanhia enu na obi gyina mo se honhom bia sɔre na eku nipa da bi ɛyɛ asoɔden saa na nipa da sani nso bebere aye obu ene obeti pensi bi ewo nipadua wo ni dompanim obeti ya obi wo ne honam mu ompemua ube wo se adwuma ni sikasɛm ti no obu na ni aguso one day da ko be wo se yate na duadua mu na akoye kese na fe di nipa no atofom Ghana so nipa nya yare se ekimu a ba ko bebe mu an se obi na de na atofom na nso na yade no e ba dadada enu ntina Dr. Ba say meni wuni nkomo enne awia yi nka nche wo se ye kan yade pa si we de wo yale we de wo yade pa we de yade we de ye kwankro we de ye de na china bre we de ni da so asan eno ani yeto ye nsafre obi biara wanya pepa akoma pe tie ye no onhwe so na fe onfa ne busuani ana ono ankasa wo yade no emfa na ni nkyere ba heba hospital echamfo ba nyarwa nyina bedwane wona wo ba yade ankasa de esu hu Dr. Ba ba no so obetena mu biemu a na chese efiri efiri number no ye 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 08 3482 0244 08 3482 number way ana Dr. Ba editi juma ewe aso ye ho se wo hwe Dr. Ba ye wo Kumase Atonsu Agogo Aban hospital na wa Atonsu Agogo na chi ana ye wo wadaromatie afi enkran ye was Spinters Road 18 Junction no ehon so ubetimi abusa Dr. Ba
na afei waba ame ahwɛw ama ho atɔ awia yi die nipa bebree edinim Dr. Baa edete yenka yesi yenya asɛm ne kada ne yɛbɛkɔ so ne yɛbɔ dawura ka no ɛyɛ nipadua udompe ɛne ɔkasɛ ana obi a wasase so bi oyɛ nipa bia no udompe ɛwɔ kasɛ ɛwɔ nipadua nim na da bia ya na meka kyɛw sɛ yɛ wɔ noma mienu a ɛde ɔhaw ɛbere dompe ana kasɛ saa ɔhaw no ɛyɛ baako yɛ nkwanhyia accident ana baako ɛyɛ yadeɛ fiso obi wɔ hɔ a wɔnyare ɔkɔforo ka akwaba ɔba ɛna ne kasɛ ɛna ho aka na fe ɔbɛda ne yarefo ɛno yɛ nkwanhyia no obi ɔkɔ afuo mu aba ɔbaba na wakɔte ahwe ama bia ne dompe na ho abu na fe ɛno nso abɛyɛ nkwanhyia obi ne dan mu okodware aba ɛno ano ɔkɔte hwe yɛ dwae ne kasɛ mu abu sɛ pen ɛno nso ada ne nkwanhyia ɛno na Dr. Baase yɛni nkɔmmɔ nka nkyerɛ wo sɛ enipa kasɛ no baabi a wo baabi ɛfa enti sɛ ɔhwɛ yɛ nan esi fam a dompe ɛhyɛ mu yɛ mienu yɛ wɔ ketewa ne yɛ wɔ kɛseɛ na sɛ wote sɛ abu na sɛ woanyɛ obi obetumi ato a wanhwɛ yɛ ketewa na abu a na ɔkɔfa kɛseɛ na kɔtaa ketewa no ɛnna ne wobɛhu obi na afei ne nan yɛ toa nso na akyea ɛna wobɛhu obi na ne nan baako sɛbe na abɛwɔ akyɛn baako ɛnsan sɛ wonya nkwanhyia no nipa a wɔde kɔda ano no anaa baabi a wɔde kɔɔse yɛ ntoa no ɔmu ne hu nimdeɛ nti ɔmo atoa no biara ɛno nti na Dr. Baase na awie yɛnka nkyɛw sɛ mpanimfoɔ se deɛ onim to no ɛne yɛde ne gyina trenaa no ana ayɛ bi da wɔn nso asɛbe yɛn kɔfa nsu nyame yɛ ana nyame bɛkyerɛ nkɔ baabi a da bi da gye sɛ deɛ wɔyɛ bi da ɛno nti ne yɛka kyɛw sɛ yɛne yɛto akasɛɛ ɛfɔ dompe si anima dompe tene ɛyie ɛtoa ɛma ho de ba mu enti na wo maame bi o papa bi wo nua bi wo baketewa bi wanya nkwanhyia ma naka ne dompe ne kasɛɛ ebia wɔ ne nsɛm ana ne nan mu a ɔmfam na Dr. Baa hɔ ne yɛmfa bosome baako pɛ ɛmfa haban ɛntoa dompe ne kasɛɛ na ɛwɔ nipadua no mu ɛma ne nya ne fa ahodie enti na awia yi ebia no wapira dadaada da bia Dr. Baase yɛmu obi ante sɛ sɛ wopɛ sɛ ɔde abibiduro ɛtoa wo dompe a woma dompe no edi bosome nwɔtwe ɛkɔ nkron kɔ afe a yɛka kyerɛ wo pen sɛ ɔba yɛntimi mfa haban ntoa enti mentena hɔ ma ne nsɛ nwie ansa na ade aba Dr. Baa hɔ yɛbɛmu akɔ enti na ebia wo kasa na edi bosome miɛnsa nan ne num baabi a wɔ na ntoa yɛ to Amerika sɛ mienu ana miɛnsa ne bɛtoa so ɛma wo nkodi dɛm enti na obi a ne dompe mu abuo so ɔyɛ pani so 100 years so sɛn ne sɛn so ɔyɛ akwala so 1 year so 2 years Dr. Baase yɛnka mu obi anti asɛ sɛ yɛ dompe ahaban no ɛtoa obi a dompe enim pani enim akwala baabi a wo mfia duro bia no oba ne yɛ de aba to dompe so a nkwanhyia bi a wanya ma dompe ni mu abuo no na atoa ama wanya fa hodie yewie nkwanhyia na ne aba yadeɛ ɛnɛ yadeɛ bebree akekeke nipa bebree enti na obetu obi wɔseme yadeɛ de wɔ me kotodwe ɛnɛ me sɔre yɛ nsɔre me nante obetu obi wɔse asɔba asɔme nsa obehu obi no ɔkasa wɔse ɛnɛ de ma apɔso yɛ me ya ne nyinaa yɛ sɛ ɛhyɛ ase nkakrakra na da bia me ka kyerɛ sɛ yɛ wɔ yadeɛ yɛ arthritis na ewura wapɔso ɛyɛ wo joint ne so no ɛhɔ ɛna kodi dwuma na da bia nyankopɔn bɔ nipa bi dasani bia no ensan sɛ nyankopɔn yɛ nyame nti baabi akasa mienu bɛhyia bia no na ɔde ade ato animu sɛdeɛ bɛyɛ akasa ni mienu nkotwie ɛno na yɛ kokotodwanim na akɔhwɛ a yɛfrɛ ne cartridge ana gregrew ɛda kasa ni mienu anim na hyɛ ase sɛ yade kodi mu dwuma ɛwɔ wapɔso baabi akasa ni kohyia na akɔwewe saa cartridge no na afei ama wo dompe mienu na kohyia ɛsɛ etwi dompe ɛno ti na no wote wɔ na ase ato mo apa agu kotodwam wo sɔre yɛ na okotodwe yɛ ɔya etutu pa wo yɛ ho hwe enye fabra ɔpemfoɔ oduyɛfoɔ papa a wote sɛ Dr. Baa hɔ ne yɛnkyɛ wo sɛ saa wo gregre na arewie no o cartridge na ho aka ne nyina no yɛ de ahaban ɛbɛkɔ akɔyɛ ne yie ama nipadua wo kotodwe a wo brɛ wo mu no ne nyina akɔ enti na awie ya me ne wo di nkomo da bia me ka kyɛ wo sɛ usun wareho wo dadwene wa mane nyina ne sɛ wo kotodwe na yɛ wo ya bɔ modern na fo ani kyerɛ Dr. Baa hɔ ebia me ne wo di nkomo wo kotodwe no ebia na akyea wo nan no ɛna obi kotodwe ayɛ ne ya menne wadane bolege ɔba asase so na ne nan tene so na ne nan nyina kyeakyea obi nso de ama na yɛ ananta ne nyina sɛ yade de bewura mu no wanhwɛ Dr. Baa wane na mo atoto nura menne ama ne nan na kyea nanso nhyanka safo awurade ɔde Dr. Baa ba sɛ wayɛ mfonso bi ama nnɛ watena se ama na na kyea kora na oba Dr. Baa a yeyi yawo ne firi mu no yɛsa oyade na wo nan no ahyase na etene enti obi a ne kotodwe ɛyɛ ne ya ne de ahonhono ne de ɛyɛ dede ne de kasa grgrgrgrgr ne nyina no wo de ba Dr. Baa a ensan sɛ ye won haban ɛwɔ nubrani nti ye bɛhwɛw
ameno afiri wo so ye number ni biom ye 0244 988 004 0244 988 004 enami no wudi nkoma aka cho se wadwonku na ye oya no adwonku mu de ya papapa ye kan adwonku a efiri wota aso no be link usisi wo no ye se eye o hibon no kasa bi hyo a ye wo sra ne be ye ne hyase na no nso hyase se ewewe a hawa wunu ne se wutia wa na hyase e ka won kakrakra enti obi na mo be ene de mata so e ka won men kakrakra o se wantua na mo amfa ma Dr. Bawa ube wu se one day dakope wo soli free wo mpa so do na etia fom a wutie ntia na afi waka fom sebe wabeye bubu ani enu nti na Dr. Ba se wabubu agu fom enu na am wabubu agu fom ana afi na abaye oya no ni nyina wo ka bomu aye sayade pagya obi a wabubu agu fom esa ne hibon nti emenne otimi sori nante enti obi a na dwonku ye ne yapa no titiro mmerewafo ne maba wa ne mrante no momfa mo ani nkire Dr. Ba aseye na afi wa dwonku mu yade no yenhwe emanenko obi a na aposo ye ne ya obi a ne nsa nyina ye ne ya obu asasabro na etete no ni nyina wo de ba Dr. Bawa esan se ye wonro ewonu bra etu ade ase etu yade ase etutu no ma ensem fata free ni padua mu nti obi a ne sasabro ahotutu otete no eno so ba Dr. Bawa ye behwew hweda bia ye ka chewo se ye bodawro ka chewo se wusisi na ye oya no one day do betu fomu enti na ye ka sa chewo se obi a ne sisi ye ne ya ni waste no pensi pa na womu no ni nyina onfamra Dr. Ba asoye esan se ya yare sabia ne de haban ne di dwuma wonti wo ba ye de haban beteta usisi na chi na afa abawura ma ya obi ano ha obi ano afri mu ama wasum adwo enami ni wudi nkomo na aka cho se wachi bra mo kase no ye o ye etutuo no ni nyina wo de ba Dr. Bawa e behwo bia na wo de akote hwe bia na wo de nkwanhia bi ana ama na wachi kase ne ho aka bia na de yade bi ana na ma wachi kase ni mu abia ni nyina na ye yade etwa behwe Dr. Ba na sesekim na wunya de wachi kase na ama na wumu ako a sabi ama wo fa achi a ama na wabubu agu fo ma wuntimi nsole nante na wo bo modem wo busuafo wo ma edu obepie Dr. Ba so ya me ka kire wo ndese bubu na wabubu agu fo ma esan yade wo achi nti obesore na wanante awiai da bia me ka kire se diabetes asichire yade no se wantu ana montem a eye yade atwetwe nsem bre ni padua no asichire yade betimi ama wo ni padua ye basa wo betimi afon mentina beba wo nsa ho no enye bi ni ebetimi ase wani ebetimi am yatwa anan ebetimi am wanya dompe ne nkase mu yade na ade ba ko ebe ni padua so ekukuru no ma ba de wo bre ni padua no ewo so otu anamo bra abibiduro na sugar bi aburo so amenne wo sugar na aburo so amenne wo ya wo hwe enye yi no ye mo waduro betimi am sugar na beda normal na afi won so wasomu adwo na afi wanya afa hodie obi a wabo dam edam abo no yesi we di wabo dam o kasa o twese kan na ni so ayehye ebi kura akonum nu boni bi na adwene no ho yaka ni nyina wo de ba Dr. Bawa ye de bibiduro ebe ma dam bo adwene mu ha no afri ne so awie ya me ni wudi nkomoi etwere yade muntie ne ye obi a ne ba ni nua bi ne wofase bi etwere yade petete no ni nyina wo de ba Dr. Bawa me sei obi a wotwa pa da ni da nyina na no twa ahuro no oba Dr. Bawa ye behwew ametwere yade no afri so awie me no kasa ka chew se osa yamkuro na etete wo no osa na amende wani nyina ye basa no osa na ama wo bo ano twe wo no osa na ama wudidi ana wo fe no saa yade ni nyina wo kabom de ba Dr. Bawa ye wa bibiduro wa haban ye de bewura ni paduanim ama kuro bi atu yam amenne wudidi ana wo fe no na ni nyina akọ so for me alande enti me de kasa na ba awie ye de me ka chew de say fire number no na febra na ye nhwe ma yade ni fru so 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 083482 Dr. Ba ewo Kumasi Atonso Agwaban Hospital no nachi and ye wo enkran ye was Pinterest Road 18 junction na so ho so be Dr. Ba ho awie ye din koma wie wo ya de nkwa de edin ba ko pe na wo se bu anim eno ani ba so for my man nyankopon ko so no hia ye tie ya beji musika nanga e ma ne dia je nanga ebusiafo baanu no akose aban kasa otsena bebuom entina o ma yade enku
ko na ko saw yade wo say October tap sent e wo ade kase pa wo de ma wo send this scarf from Ghana ye tap there ene 100 lucky winners no ubenya award papa bi eno ti kosoa na tap na send na niema nyina antumi nkonkan ma piwa 3p garlic mixture koko GB wo say toa ehwe pai tini ya koko efie bia mu hia bi eno nti bomode sente shewa ko GB eziamro so 3p na ayo titiriti 3p ojibia na wanono na niema nyina antumi akonkan 0248928824 na fe yegusua na yekoyanim so mpache de we amenya so mpache de afi enkoyanim ani abiripa. Hooray! Christmas is here again. Ebusia. Bible said you hunu mobroni mobo. What they afem awurade o. O memu asem de yen ya so ahwede yenim. Ye kasa ye ka obi ba kasa wo kasa. Eti wo de wunya bi da. Afie yi be yebi na hwede onyame otumi ye. Say ya mu, say ya nwa, atade, esichire, empaboa. Say wo be he na be ha wa ye ni sika. Na fabra. Na send ana wo de be ba sompa ehwa fro haye soro he ya number is 0598 559 802 0598 559 802 Tara One Media and our Blessed Foster na 0241 272 990 now so onyame enshira number 1 Francisca Amua ehi no free bay agona nkwanta odanko ya katana enyi mai ranka ate sei maboche hem se fiti juadan ene ye di asem ya na de be wie ne agya okwan wate wo di asem be dai se wo stepfather ene wo da atunyin se maako 7 ye frɛ papa no so gi tumbo sin kiremu wom ti papa na ba ti se be ya dia fe ne wo behwe bi ni behu no kan ke kakra bi twane samri men kirechie mu bebre ai niema papa no kwan no so de wo no me kan kire ye e de ne si minya 13 14 na Mr. Father Charles don meleda ma wano do o Charles don meleda na Sompa FM 7 enyi na yi 7 ye the blood covenant inti asem no mo hina o ha wo pa wo pede eje wo blood covenant say how many years no 19 ba say wo boyfriend kan wo papa yi no da be na twa to wo papa onyo de even Sunday na de be chena wo wa ba ha no onyo de muko guest house ifie na mutimu na as so ma mi ni ho ho ayo ntu no aya marriage woman ye beboa abrampa ma bla na metrance katachi metrance papa ba ye show so your bible kro ana bi focus ya kasa preko snap bodua ne cross opede he ope bodua ayo abrampa yi mane bodua bodin ayame bodin kasagu ade no ye ayame bodin akosi Francis mikura bodua sa sama me beken mi nitro na nananom wa me adena bra yesi uyi obi die yi a na wodi ayeye akoda ne papa dwane agya no ne yede na be gyawo a onu hu se wo ye father figure we ni de wa he ya nko ba bia wo dem he ya wo ye father figure na one ne yes Francis adena o yes ma me da ase ma wano so me da ase se wa fra mi a wonya akoma pa wo ye obisa me sa ase ya me nshira mama meka se
asɛm we dia onnim no bɛka no wɔ honam mu tra akola we nti sɛ bia mempana asɛm amafa ne sɛ me bibia ma wano so mafa ne sɛ me bibia ma ne wafa ne sɛ obibia sɛ wo ba na wo yere me ba ayere ma de ko ba ya ne sɛ one day area ɛyɛ Friday be 12 o'clock me da na me fredi ma ba ma da nti me da ho na akola we office school mu ba me hu de ko so school na me nim adwen ba ne trim na oba na obɛyɛ sɛ papa sorry tena ase onu benya na wo sɛ sorry tena ase ya na me sorry tena ase nti me sorry tena ase no kita blade ene nkuladuro na me sɛ na asɛm bɛn na ɔse so on pɛ so bodwa so on dwane ndam ho dia yenye covenant na me sɛ satam de sɛ no wa start ne na de satam na da satam no na me ne no enko saa eyi no na ne na dabi nti eba ne sa no me na me ntinye ma bia ase okay so bon mu nkuraduro dia ba ko fo ko huna dance ni won na me yeden me hu de sie na me de me sa ko no twa na me sum twae na mudi moja fra no di sa covenant no nti since there no sa time kompo no me ne na ayefri enyimbre no ka cha me se eye me da ne nchen ewo fom wo be bi oda no na me se okay mate na sa time o yere wen no no so de me wo bi ena kora itumi ka cha o se ja o yere ho beda me nchen na wo so asole akoda ho nti ma na asem no na ye ma asefem nti amen ma asem no kro ni me koda ne nchen one ne dai so me ne dai wo bra o yere da ho ma me ne dai yeti since then na started na yin sen 7 no ka se me one me yin sen 7 ma enye no kure na mo yi sei me yin sen na minim eya 4 no ne me nim se me to aduro ma na oyi eya 3 na saa 3 no enya me Francis me nkola odi fu school na odi ba se dia office wo no bisa me kire mu no pepepe na odi fu school na so odi ba na obisa na tamo bobe makro ni di no krampo no na wa ankasa na wa able onka into the last insan ya ode ba ya say your office on kwase obusa na sema eno ane ma me kan se akora we wo de fase kan to ni minim onka no kora da before ono the near to 4 na oka say eyam no obomi na obo sa brother na the boyfriend ya wa be boyfriend wa be obo no so ne di satam kono no nim nchen ba na oba me nchen owa na obesiama obi ya ade chen na okọ nti oka se ono menyem no na me se ono me na enyem se ono me na enyem dia wa bonkofo mienu di Francis se wo senye wo mayi baako mayi mienu mayi miensa adan wo de wo se fo a wo tokoso enyim obi ba eyigu wo de mfa ne se ka step child kura wo wi ahone na da eti yamo ya ho ban ma sanpa sasam na wai waju se ubeti no ye chese ma me pa cho enyame na mene na anyem enyame na mene na anyem me kabodu ye da he na nyinsa na wo se fo no de ewom yesai ma me de ewom eye baako wonim so na me nim se mene na anyem adenti ena kola wo yere ba sesei no wo yere ti baabi ena wo ni wei no ena ti awade ase Penra ne maame nkomodie wo so tumi di pie ekode da guest house ade na wo yesa ma enyame me pese me ne akoro be pie akọ guest house na ono na odi sa de say papa inna week yempie akwa ketua yi ono na edi sa de na no etumi ana ono na odi sa de say inna yempie na wo so di akire ma na me den ma nkwa ma nkwa wan kwade na besi this week obaba he no depend nyama one or two things be na maka chance say nyama no dependent there no so peden ada say yan pie gas house yan pie kokrom koda gas be 1 week bi na yan sen aba wo say ni pie go gas house 1 week bi na yan pie kula na me say say ske ska say ye kwa na 2 ne maame ba ha oba betrai onu gina so kete say mama ye de ben mama ne kasam na wo beti as mama ne ye de emba ne mama ne ma wade na ase dabi mama ne mba efie ho an se wo ba wade ase mama ne mba efie ho
na nka mo mienu na nka ye mienu e me to phone onya 3 months wa papa phone no mi na me ka chense na wo bibi bu kita wo nsemu a enche na wa ahye na enche na wa ahye no ma ebufuo na onya wo fi a ode firi ho ba no enu ane ma nka na ambo na enti no Francis ade a wa ye pa kire me de atia ensese ne me chiwtum ma de ma ye senti amaka cha o se ma nchime ntum ne se enya mfum so na hwan fom so echepana na enya fom so na hwan fom so echepana wo start fa akola no 14 years ma edini na tunyi sen pe wo uboku mu no oh ma enyam na mne na anyim sa anyin sen fo no onyankopon a ta asoro we na ye me e manya me din na ba broda ho na peja bodua me yawe ena me ye wo ho se agro ne edi ha wo ma me yawe pa me srew Franka ensem ya wo dwiri wo som sei se wo na wo hyehyemla se mo nkoda mo nyese nukure be no Mampoche, those musician blamo. Nina say, Okada young Quanaman, Okada on the maid, Danamania, no way you mean your men go abonting. E wo fie ho Oh, if you say, Menko. Miss Minnie, Ozuni baby akọ baby, I'm a continent, Matias. It's not can I pay a mammy in your number. On some friend be away too. na do ndo ade no ni mu asem ni Now say, or some no men go padua. Obaho. papa sisa wo ne magu paado Osisa. Okada menko on hwe me bie. Misiminyo bia obehwe me ntina e Matias. na de ntina wo so ka che ne se me ma wo ma me ma Ma sata men man kan chance ma. Men sa me fra ha se week kula ansa na me be ba ha se. ade a wo frɛ yɛn no wo se e haw e na wo pese wo jai ade na wo frɛ yɛn no a wo beba no sande kodai Ma o for se me obu kotojempo o pa me che 14 ansa. Hey Francis Ma, woni akora ma ye bio ma oboa na dan a wo ne wo yire ne wo de wo yire dam wo ti bi hwa kase yanim e fa koda yo yi ensem o kan Francis wo popio oboa na dane wo se wo frim ono a wo yire na ono ye madam no ke hu na wo ne wo yire dam paso na kola da fom na kora ne tumi ka kire wo se sori free wo yire ho beda me nche wo fom na Francis na so ati adai Francis e yedi adia me na me ka se mentumi hu dia esinte a chopa na na mde mo e ba chawa hey doctor aba almost kura na munya aba e ba chopa nya me ni po ha se dia me ka no e ye ma adwunya na se ye ya obotumi ahwem ne hu dia dabi yedi nyame ni pa wa ha no enya wadwen ne ayi covenant na ewom no ne ye behwe so obetumi abreki ama mama kura ya de ne ho na wo so de ye de be ye wo ye de ayew because asamru chasa medwen hu ba bia Francis krona mo mama anim enra wo yire se wo kɔ ba bi na kura ye ne achi anko bia wo te ase enyeyi akura kɔ ba bi no anko bia wo te ase enyeyi mumi enu no e de adea Francis eye de ma ena me kire se me hu dia me ka bia me ka se me hu dia esi me ka bia me ka se me hu dia esi wo hu dia esi ka akɔ ho ba ko a ye twa so na Francis wo kuso covenant na e be shemu no na ma akoye se covenant no matu wana mo se mo be se no yes mo se de mo ye no mo so obi obe se ni bia mboku no ade ni nku no sa na mo kan sa na no kan woro so se akran na kan sa no na ka sa asem se de yi se moja na apam na yedi no obi obe na adwon so obetete yentem sa nipa no fa no kontwa so pa any over to you hey Franka hey wonderful daughter wo maami kum obi obe so beto ne ntam fa ne kwatwa so ene mo ma ne nkwai na dia won wasam kura ni ba Francis wo de wabo musio wa ye bonne akwala ne ye naive woni ba bi te e di nti na ma wo ya wo yiri ni amagu abonte ma on the step daughter on the sebia
mene no have say say ma yini ma gu abonte ne laugh ne bo say obey mistake na okoka onje ntum say bia ade ma yi ma ade atum say me pa mo chewa na say bibisa ubisa ma me no kura obaka chiro am ka chen say sa na wo fia na say ye tufu a wo mfa wo ye bone na ye kan untia ene say so yama no ko ni po kan wa asem obetie nchen ne ndi say bia no yi ni ma na gu paro nyama gu abonte just one day na mi ankasa me se no enye na mi am se say ma na den ekogu din o ka chen so de ja ho so aze eno so na dia na wo toto aboba park so toto aboba park so ayo ho back in vocalis wo asem na no do baby ene de waka na zazu kites mi baby timachi chase mi tia meja asam no obiti aseyi sa o yere ba onu tumi ka cho se na so li free me ma me ho na beda fom na wasane aba na ma me no so ada na wafa ne dem ho G-blade se wa wo beti sa pam ifa wo nkwa ene pa ba wu etu be wo be ho adwuma na abeko wo Francis abortion na moye no na de ne ko hospital na criminal abortion trumunu kuku style wa na we me pa cho I am quoted no pharmacy na wa de abetua no there be okwa ya ma onso asena wo ba na de abia be he me fa hye no me fa duro pon hye no honda se de oka otena akaka san asem ko na me hu bebia ode ne nsam ne nam eduru am koto ba ya no oyeduro bia maka se emodi bia wa ho me mbodi odi eyinugu ota first eyinudu bogu ota kramaso ade achi aye tam da hunti ade achi na ni nyina na ate no ho wati de atwa to ya mu yi na kra na the 6 months ma san asem na oka no ya akwa ni 6 months no na me che se sani se na no so ha dia o school ma po man ka se po me nanto ko school mu e wo boy no ho ma boy no ka che me se me majimi boy kro na njima franka enu hwan na boy be na nnyem sa anyi sen ma oyo no tema me ko school Francis tema me ko school no akadem meshia no guest house man kwa also on send miska ma obwa oh Francis wa hakola yo ma obwa oko school no a weekend bia no ma men ka se ma friend me class me ma friend ma say school no wajai na ma waje sanyin sen ba ya sanyin sen ba ya adan wajai sanyin sen ba ya na me sa na eboko ne na so work for yin sen aba untumi nko school dia ene sa na de magic transfer e de amount no se magic okọ no enzema o se magic transfer dia anya do be de oboko school do na me kan bia wan pere no sa obo sunya adwuma hairdresser me kwaje forms no beto ho ono anka sa afele afede ho no o se madam no ne nsa no ye no fe ho so na obo nitrimi wanko ma je hairdresser forms be tu ni na wanko Francis Kaida na uja school no udru say me do form 2 ye be makwana akofo ye makwana ye be ko form 3 na mjai adenti na uja ma de no ole nsam jai no ole de ma ka se mbesha na guest house na mankwa also on send miska nju school ni ro tumi ma obesha na guest house ma metima fre ma onye wokoda metima fre class why you boni o ma me bo guest why you boni papa na kwasa sama otu a wudie no enye ga ya kasam be papa wa ma me pa cho obisa nse na sa enye kwasa sama no sa guest house asam no akro school eti wo papa obi ye ni say ya ebe ya wote me na me wo papa obi ye ni say ya ebe ya wote ono anka ese ka bi do kura kire wa betra idea ya boniti wo bi so bi esho wada ma ono anka po na ko guest house no eya kwasi asem no enya me Francis wa na ko guest house o se a week dia wona na kwada Francis ese bi ba me fanchi na wa wiye wona na kwada ya kwasi asem no ye be lewu ne paawo ma ono anka se nani ma asemo o se weekend bia no me mra mesa mama me frede mama mesa dey say mo girlfriend no ono anka sa okope gesa bisa se gesa so me na me ko hwan so ono anka se okope bai tamaka dem also le ba honti no me nkope guest house na baby obeda
Satan po me me anku bi na ye kwen. Onu po ye nanti na ye kope guest house. Gano me wani number meti ma afre na ye bisan. Ya. Say na me ga hwe. Atia. Atia o. Atom. Ya say. Voila. Adai I shall calculate Francis. Adai, mukro mo amani ho. No people buy you are. What didn't two? Adai, was what Jama Kakakati says. Aquadel to me says you, mammy, some of my what ya say, and now mammy Casanusu. Eh, dear Francis, why upon you? Why you bunny? Why you bunny? Why upon it? Na mukro mo ese ye yemra ni ye che moja kra yitwa guom so ni ayimusuo pa betranse ni ha de bekoro sana abedwafo na ba ade anko abai wa we pa ne ho pa na akono sabi na japade se sam yeru 11 wa wra no sam yeru 11 ade papa be Pa, say over to you, sister. No more can be said. Wow, be so obey who be obey bodam and I say be Obibika, and I say no friend him re. And you no correct. Panya botre, the boyfriend aba. Ono so de abemu ano so minu love kro no so. Something say something. Ekokodu fu ade akire. Da brebe ne hu hia. Ehu hia ni onya because unya ibugo ni azem na sheda mfa no bia nti eni adaje be katakata nkrofo ani mu ha pa yenye die hia we dey member sremo kasa mo kan say wa be relationship no obewu ana bibi no like I told say enkwala sem no mo kan anya de be ya adwuma sa relationship we nyame mu no kura na honhom no kura no mo nyi ntum musu kese pa no mabo no akanfo kase be say akani akaba ena abrantie no waye no wakani no wakaba iti meka se abrantie no onyi ntum so wafom sene ababan na ye den yo koye den yo ni nyina no wafom ofom a wafom bibie no ha wo ya ebe yie wafom opompo wafom wabomusuo honam ni huhu nyina wabomusuo na meka no kura abayo no honhom no ebro abrantie ndie so na sabai no okasa okita mento sabi okita tumi nti di obe command wo no na obeye di obe se no na obeye nti otumi control we no esan se ohwe we ni sinto eye abufuo ne akono nti se na kono nti ohwe ni sinto na akono na papa oba aha se bibi ya na mo as prophet uto mu nyina mu ni akono ni bi oh badabi we busuo no wabo so to say this oyebema so meka kwa chewu wodi muasem wajimi wodi kwasasem wodi muasem pa meka che ne se ade wo so ade na wo so no amfa ade na nya adwuma na mo ho bachire na odi galamse achi enguase ebeto no foforo kra na mkwan so asin we sanse ono nim no ho sa se na mete na odi ade enam ye kasa anchere mu wane se kukum odabaya no abrante no anu so niama won so but wase no ho bisenya me ene ya ye be ho adwuma sa be dia ja wasam ne ye ka covenant no sa kola ne bedre ne ho na wa mu mienu no ade ne mu bete na ba wa na de no so ade ne ho eno ho adwuma na me ne no covenant no metwe mu ne da bai ene ya no no kwada mu o se man ene me get ho adwuma na get ho abai no sa me because osa etwa se okwa aware no owo na one na busua etena frene pa na busa ne so pre so se ye be ya mana ede ma mesram bi ankopon di ba ojawa mame bese mi so wasem so opese apam na na se muso no mabo no enfru so na ho nto ope bese obi mu ope se me ye ho adwuma na utwa ho ye ho dua broni ene papa yi san kohia ene no me bebreo o se mate na wo kotana he franka wo kotana he
They say, oh, mammy, so here, and a blame so and says, I won't need it in a beam. It's a hin our better. I did a copama manager. No, Dobin will be your money beam. Says, our dear is us, say you. Francis cinema, sister, our dear, see a good near idea, pa. A good, and to me, the best thing is say, get on where you marry. Now, you come, I'm not your parent, or not on the banner. To my come. Talk to you, father. It's a covenant, young and and young there being no, so you had no police in your bendy. Yes, the police want to bet to match him. You are no more than a call. We enter, and yet I did be a betcher. The process for an China Muntimun in a fan. I ain't capable of me, pa, me a mess. I be dear Namoye. On betray. What I want transfer is a champ of brim. Say what transit, I got a eat now. So, mommy, me that's it. Abranteɛ enya kokoduro abefa nananom etumi edi akura na ne ho ya me twe papa na nyo ne ho ya me twe ankasa so mame birichia ya so mame me pa chawo fa ba ne mame kwan mi ntwe na gise na me kira de no me nsape ansa na makasa so mame pa chawo so mame asam ya me ya papa so mame wow so me yakopon ko le sorry se pa chawo me sorry me yakopon sorry yakoto sorry why me za champ ori akasa so mame ebe de na onu obi nhia ya go be ye a covenant so we say akoda ba ne ncha pe a wo free school ba no say yenya how and tro ke say we ye wu twai ani wa ye fa krache so mame ba ni te ma so me kana wo yo wow abrante ya dia ya offense waye na no week we ya ye do obi asem di na to 10 years yes what work fa akoda bia ya 1 year of age 10 years na wo akoda wonya 13 years what fa no am na nya 19 years wo jira se to mi bi wo akoda no so e na hyew e ma wo fa no ene sa na ma we say na wo yi abortion na ya se ba ko pe enan no de e friends wo ko fa wo school e na o de aba wo be de ehu se nyinsen eya wo dia na se enya wo dia abreya wo gusu ni da tempia na se akwa ne ka se 7 ya wo se 4 and na 4 no kwa wo dia 1 how possible wo ye wudi ni akasa so for me wo ye wudi ni akasa se me nyame djuma ni tiama ma ye wo dia kwa da nu ani na nyina ho ye me won che se djuma no pese che se wo kro no o wunte adjuma no kwa na da bi se dia mamre ne wo ye no se na be ya wo ejide me no this time no ade ye pu ayam rasem no me jama so for me but say ye chire bibi ye di obi ato 10 years na ono so fa 13 years we did no 7 good how many 6 good years and what did no and so tia ho ka if you say what did the kwati na kwa pri bibia na so what did e friends e kokokan na susu pansa wo na oyiri edadam e pie ba ko mu damu na wo free paso obeda akoda we se nche e tuo ban enufuo ban munam ban enantuo ban etire ban entira mi se chapo em se tumi bi wo mu so na me tumi ni kro don kasa onu so tumi ni bi no we so tumi ni bia obi afa ho na enti tumi wo no menti nyansa nso ni wo abefo krampo wo mo nyansa ni wo e ka wo apɛ wo se akora free school emra no afra no akoda ya ma wo maniska papa be no bi kwana bi ka se bi kura se bi obi aya wo ye bibi bia ese adwena se bi sa enso wo ye normal pa so for me abrante wo se ne nya ne kira obedemu ama sane nkofo bi ye bia wo mu billions no ye be ni bi sa wanya obedemu onto se obi be nyiska adia be no na efidie ye to so nkofo bi ntino ye ntimi kansam ne kase ye nsem bi esen ke pepe mu na ke yakam ye ntimi ye mfense nka so for me so pa se
akwada we say ya wo first wo no me na akwada we say betia control guest house ya wo ko wo yira ya wa no ada wo yira no se wo yanto ago wo ya pesa bi nkunya and akwada nso na ekwan bi so wo de ne ye ne bibi wo fa ne ye ne bibi pa so fa o mo timi nwu empranso emoja no kwan fa there is something our dear akwa we see enti no pompo obedam obaya my lady asem we die e wose ye hyeda nanke ye pe canopy nanke ye hyeda han nkonya ye nya nkonya na Francis ye hyeda twa ne picture edisi akonya baako so nanke ye te wo nanke ye su ye wi ane ache jollof wadi ni anom drink ni ekofie Francis ye nipa boni ni wudi ni kohwini sansani dabramani a chese minhu ni su nipa da Sam asamu Francis yedi eya nanke ehu ni TV so yete bi news mu Francis atimi asenya akukoduro te ha sa akwada kiti we 13 years wa control from that time na nya bia no se woni ne na ya enti obetimi atam blade aba be gina nim se papa wada asore so mugi blade yenya covenant no ma didai wodi ho o ma didai wodi ho woni ne na ya obeda ka waba betena he twantro kakraka sei na wo papa panyi watimi akora ketwe chese nka oya papa ejapa yamfa ne se obetimi ahu ne menstrual cycle aka se me bai da se obu ne nsa we die woni mabra bia wonyinsan yempu ni be makrompo a wonyinsan no papa be na yesa papa watimi anyinsan akwada wa na wo sie to wanu mutuo sempo eyeda krokrampo ya asam ketwa watimi ne na ya aboahye na hodo na enti nipa wo ye bone a enti wunsuro Francis bone a wudi na wunsuro bibi nkasa nkyerɛw se Francis papa panyi te se wo ba be ka kire yen se akora na control wo Francis asam we die aban aba Francis media me ka we atwa to ne de wako because case we my lady nyame nhyira senka abanya mamu anka case be ya awrekosem enani pa na pese di case we achi no enka chese enka Ghana for krampo no enka Sompa Nkomo nyi ni bi eye me desa akura ya papa ya otwe ya ba fa na kwa ne ya fa ne nko won kwaje asotwe dia ya na me ya ne se ahwe na akwa ya 5 years 10 years wadamu life okro na ya nya ne hwe sa wo yire ada form na afi wonne wo start child en wonne ne banada form ni yesa bi yebugo na ne yiri ko so kane a papa in the team start child so a wo bu atopa 10,000 wo fi abewo ma na bi ni ho fa boni sisi fa moniti wo boni sisi Francis ade anyambra asam o Francis ade anyambra asam o e ma do so galamse ni bema wo hunu sika hu ma enti wutabiri wo poma wo anya ba bia fanwura sa akura ketwa we watimi awo bre na me ne case wa ye case aye mu abortion na aban ye aban free wa me sa ka se nyame ni papa we nyame ni ndi wo ye ni pabone ni Sompa FM. aba maladi me da sipi nyame hira opa na onye okese se kesi bai enene nansa frijuada na ntinene nan na maladi ka se yenya abutre nenne efuru nani abue se de prosifo ha de na se ani abue na maladi medical kwa akra no so ansa na maba Francis so maladi hwe ewiase akoda wo so mo ni na bentu ampane to akola ne yakra bone wo se edika ka bibi kire no se de papa ne chance se woni ne ye no maladi sa anya ne dan ko bo ne maame amane ko antena se o kankra no ayire no na mempene ana mempene maladi akra ne yakra bone memma maladi sa akola we o ya akola papa edu ebe nka no kran kire no nye se papa na fom de wo de be ka kire no ba akra no maladi se wonya bayifo ne de so ne so pa sa akra nya bayifo a na de so no eso eyen koda bone sem na musumadru ha maladi akola watimi atena ho onu wayi baako mienu miensa maladi ekobo kra na nya ne mprane ablante no kra na osante no obekom kra na omodoso obekom na omodoso o akola bone maladi won se de wafon aye sanyi se tuguo no on de amana ye maladi na se zero si mojetu no
se wan hweye na se nyame nipa ntimi ansa de we maladi sunsum na ne wo nanem wo ebe kuno ma na woni se wiase eye mienu ube di sunsum achi asa ma obi adiwu maladi hona kira wo sa de wo so be ya maladi woni nipa na ekowuom obi ansa obi nko bibia eti sa woni papa yi aya edi enti obi sa na odabiem eti akran we wonya bayifo anko awu dada so wonya bayifo a ka sunsum na kuno madi mojafra na Francis we midi ka bom isema ma wo kwasia pi wo kwasia pi na mi hu nanim ye hwe ewiase de kotre ka asem bi se de otobo abom no ne hu nyamahi se de osina ni gine maladi ewiase unu nua ya de a kan kure wunua Francis ankwasi ade wo ya wo ye maladi we ewiase wo ya de anu anwene wo ya ebeda no wawuo ade anim guase na bebro Francis nsa so otra ba bia nipate o ya bua pi se wo betimi afa oba oyireba odi oyiri di oba na maladi de wo meye mehu na ye jimi ma brantie ni se wankasa watimi ne maami da esane obai so da awu sa fiensio se fienso nim woni maami asa awu foforo na ye jimi anaze ade akononko maladi he galamse awu yeyi sika wom oba be na apena wunya oba ben ana wo pena unya onwani nkwase akofa ba maladi wei ewosi ye twam ajagu ni so ne ye pam ni firi kromo onu oba no ye mpam wo mu firi kromo fom kwase asem fa firi wonko muti won wei wo mu be bom suo wei wo mu wo ya ka kura no wa anya kromfo a oba ewudini oba kwase ampani kwase ampani maladi eti dia meka kire on se Francis ye wote yi ewo se no kokodem oh Kevin sunya dede so me say sa branche o se ne okokodem na wiase papa anya hwea boni so nya hwe ubedi akola wo yiri ana ne ba no wadi ni mfiensia anya mfiketwa wadi mfiensia anya mfiketwa maladi na mfiensia no maye muombo chenson sempo wodi aba kokora Francis unya jimifo weyi moja ba kok na maladi heaven no wane we obekobi we say heaven ho okobu samjem emoja wa hwiagu enye wa twetwo nko Francis sempo bi na nyem no ana kwato aduro no kura enne yi wo kobu samjem yadu kwatum na next time unu obi san a wa hunu nyansa sema ne no betena obaya ya de ne ko pacho ese wiase no maladi papa anya hwea boni nya hwe emra ne nkoka emra ni jana emra ni jana na fe de besiasi oh munko machi adwuma ayaye no anya gro ne yedi ne ha mu yadamosi why ai yadamosi pa maladi nyame isira papa nyame isira no onyo kese ebi se sa case we say de ye be ya wie aban ne nkoka aban ne nkoka maladi we akra we ya de awaye we wo sese ke de ne tenase ne ye nyina ye tugu no so abu no de ntoma nyina tikiri ni ti wodai mu kwasi ade we ya ko ya ye etimi ko didi asanda no mo hen maladi bebe mfanya difia omu to no ma sabi semhunu ani semfu omu ni afra kotra no omu ni da no omu didi omu malady eti dia mekane say San Francis yi ense so otena ba bia ni party ense se ma ne tena ni party bia malady wiase he o ye bibinu anwene hu ya edani owuo e de brew abrantie yi ena no obai malady utas mo kan o ka kire ye se edan wo te se sa asem we ababa beduru ha se ne moja start itu no e di video ni ba be kire ne singlet white emu moja ne moja nyantu no u be di moja fra ene ne maami asada edu abosemba ni malady I was say neyi ye mani pa bi hunu se odi san kwase asemo ya ye twa wasu
na malady mi bi so nananom wo hefa nananom adedana sa niema we tete ho no esia malady ya ya amamre ne amane etwa dwan ne ya pama fi kromo eye musuo ana adi befie malady so obefa obi ne maame obefa obi ne maame na no o mada adina ene na wo anyem mako enso eyi ni nyina to agumaladi we ye ni pause ene ne tirafi na ba ma foforo nso di akira be no so wa jimi papa malady sani girlfriend minim odo fun so di akira ba na me hwe na me se wo me ba ne wa wo so di ojimi kakraka malady na di anko na bai wa nyesa ade ayi nya ho ye wiase malady wiase hu na wiase hu papa malady abrantie minim akokoduro ne do a wanyama akura yi fefe abrantie fefe di akire fra grand kwanta so oba no be defend na malady he me samra france ka yiso malady akura yi se de me si kan sam no malady akura yi wa be ifo emi so onya di kokko sema no atame ho onya normal child se pepe malady e se abrantie we ono so di akire ono so nim se papa ni woda ye de awie ye de ya wo re sa ye de amaban ye no ya case ye de o ne ko te se wa bansem na aban ne nka ye de ye hwe ne se ma pa break covenant no anu de na akora no ade no ho che na we obi enu nso obaji we na tra ne fie ndabi wobe ma papa na da obedi ku ti obi asuro onu obedi o ma malady o ka je obedi na tra ya me anya birthday siri free why Buadu Kenneth ene abele brother Buadu Kenneth odina woda nana safo kantanka Sompa Nkomo ene wish no happy birthday say na odina woda yi onyame free osuru musuru na onhira no ma de anyina oba ho fefo ma afio na Abraham sister ina omu group no ju omu discover am ye de ekunafo adoye no ne nuanom no Saturday ma feel enya 43 years no fe it's a reason happy birthday in advance of a cake any abusua ni nyina Sompa crew any fantasy ye nyina sema ye do pa na wudi wa wodai yesra osuru hira e do ma pa ya matadi ehemi eye baby long dress efe esiminasi say twan Efinanis collections woni bana na adwoa bantama ifie na chi eniema wo bi eniema kama ena wa shema tade fefefe ena the hair mama enwi no so ye kama bia kanfa no ya dress ne maame kra kan se enwi na fe ya wo maame tiri nwa wo de abaidie hair mama nso wa kra checking wo social media handles ni nyina so na wonso no winya bia a wo bia no wo betimi edi bia sendeo obe friend wa homa iso 0553 837 201 and a good year ekumi if the boy fast wo niema a good year fee wo niema empempra de say silver ni gold e buso the idea you surprise yengina because niema o dey we was for from am kwanso eti wo pebi etu akoton ba ko makola inside e busu ho na kwa jibi akoton na Abrampa malady asem ya no odene malady asem na no odene na wo ye kan ho asem ha wo de be fam malady hwe wo mu wo fie mfa wo nya adesua sebe se wo ne wo yire ba kotena ye ma no mahuna mane wonya wo yire wo Nigeria asem na ye se work akodan fie nwotwe no mutene na da ne bare na da na me onie na we dia ya so we dia buru 8 ochinya na me chese ntia omo yo omo sa omo maame no mo no wo mo hu omo protect omo awada my lady ya ma bia mo ankasa my lady emu ankasa ya ne dia hwa uja awade age wo baba wo ye brema na wo ba no age no gine wade fa ne koma wo maame no hwe ne ma na wo nua ba na so obeja wo baba de na ma ne yere so mfa ne kwa wale brema wo my lady emema me tumofo ebi onsua se wo baba
se oba ne so de ne kwale pema fofra je wade e wo bi penti fa ne ma wo maame ana wo nua ba sa pepepe se wo nware ya wa ware so a wade ko na wo yere hwene ma na wo yere hwene ma wo na ye hu maladi ehu ensema ye kan maladi na me kase mema ne bi emfa wenya adesua na ebi agime dodo maladi ebi nyansa wo foma turesen nti wo yere ba ojimi nwini ko trim za ya wo ba woni na ba wu bi nti ya wo ba no akono be na maladi akra we nam hwei ne he na be so hwene na yesi fom ne nofo wei na ne tokra wei maladi we kra ne se no 30 we no wo 19 no na ne 13 no na esen na neti 14 ne kra na wo hwe na hwe na branch Francis enam so wagimi ti bon koso maladi na Mr. Temple bi eki bi on ye nhwe ho so ye ebetimi akoba se maladi galamse ni woya no dodo na di moja ye ka no kra tie nipa obi opesu otu galamse no onya no bia omo wo malamfo edi se adwuma we ma wo mu eni akomfo maladi ekwase asem ti ya no mnete site wo edi eti abrantie moja etugwe maladi nya moja na bi ni aka agu no bia akro beden wa nipa wa wakotoduro na akotoduro wunni nyina so se emoja no di ye bibia maladi kwa akotoduro se yo de makra nanom na ka obi na anyem no una akoton wadu obi na anyem no aka na akoton wadu enam so wagimi na wusua nyansa na maladi ye case no enano omo frey sa kro no fo ni bi frey omzi adwuma kro mo yakoso ewa nkran ayi omo se dodo na ye bi okromo ba bi abrantie omo we dwuma yakoso ano no obi fa na yire fa na manyina yanko kwasi asema akwa 0551931931 0548931931 Sompa Nkomo ya wie ya di ama yaban eti di aka wa bansem ya di ya wie ya di odi for panuti ne friend free nkra obedu okohwe na wasane akoda no na fe ya di ekoya ni 0551931931 line 2 hello Hello, good afternoon. Afternoon, Pacho Ntiewu. We Pacho Sompa. Aye. Hello. Eja, yete unkaka say. Me Pacho, akola nso na wo ti ye hwe ne kan ho atepa. Akola de say ye kan ye ka krando ya krabo ne dudu. Wo akola nso modini ma police for 19 years. Also on Sukadembi. Hello. Hello. Ase me cheche mo. Ya je osu ye ntie o. Abraham pa na die wo se uko ka uto ko wo ma. E manshia. My lady, akola no. Atem le be an kamistre mo papa no ko zan kakra. So se papa ni tin free ta ko hu bi o wa be wura mo a be ade bia o kasa no so ye na ba no kamistre mo ye ama police ti police for asem dem fire ele me say mo we are speaking here let sakra man. Hello. Aye. Hello. Mami ye tie wo. Hello. Oba pa kasawai. Hello. Hello. Eja ntie. Pacho Oheneni na nkuko wonchira woni wa ma ku na bona akola ne ga na yo no ga no oyi widi ni eye ni ga ho nengu de ga ngo ne yire no oda so ale be ma na sa ne yire no asisa ne mo ni de ni ku de oba ni de na ko da ni de mene mo ya de pa na oba no sponsoring ki de ma no na nya be ma no ko ne be ma oba bo ma ta boy ade kro mo jesu. Hello. Hello. Pacho ntie. Good afternoon. Afternoon. Na na. Hello. Eja ye ntie o why? Good afternoon. Afternoon. Number John, my Juma Boko. The Juma Boko. Hello.
Hello. Hello. Hello. Jamba joyenti why? What you don't want to say a soccer pa number to Jamaica. You pa. Hello. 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 Pa joyenti. Yentie wo. When? Why so say? Me da say. Oh, asemu we die na me sura wo na dwuma pa wo ye. Omo afuma so di sadie nyina mbre mu. Ayi ni e be fata. Kwa tem ye me show. Mame, e be sio kese. Na me titivi no me suwa ma me hunu ya me nya me ho. Ajimi te mame. To me catch that. Emma yapa, yefanya bisia. Yakwa waria sia, yama yeninda ho. Sebati ya wali edike jaya. Yakwa waria sia, yama yeninda ho. Yama yedebe kwa waria ni mmemma na ye wari omono. Let's say 2 years. Iba kola wote si wetu nini na da. Na wu betwa betwa na system sa kola ne di bre wote. Munya kola. Ai sisi so. Oni munya na odi moja na ekoye. Niya abronto ya adwene bema. No ni mu de odi moja na ekoye. Akola ne ye virgin ti no breaking no. Na odi ni moja de ye nya nkomade. Enti akola no e so to ye virgin bi na ofa no. Na adwene na akoma ni bi bi akodi papa no ho. Enti de papa ne be ke bia no di etire. Na akola no so fancy onya de sia no ya akola boni. Me ka to ya akola boni bi. If you say one car, one in the aso enko for you mako 7. What would that? And what in any juma? When them akwala so nkasa, mame ya mi sura pa. Menu mu hidi nsemu mo. Hello. Mame. Yentie o. Hello. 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 Oba pa yentie o. Ma, me pa cho se case we me to be sure si ana me kini. No napa no ma. Emma akwala no o ti tira akwala no le dai. Na me dey say, ma me na ti yan kan se bia ka wo. Ati preko ma me say o ka kan wari me say on prepare ni ga so para ba. E mo ti do MB Jimmy o. Na ni ire no ni tonight. Se ko tan ya na ya ba she. O tan ni ba ba ya le dem no me say na say. Ako play church ma me si dai me ko ya me fa so kan be dai. Me say di ma fa ni me say na pa ni ire no. E ke chire no me say. E wo tia ba say so ma. En sa fi anya san ke chwa. En sa mo. Hello. Hello. Oba pa yentie. Me pa cho me nya so fu be so fu pa number. Pa mo pa number for to boma o. Me na mani 0245 39 18 93. We dey won kire you. Afi kwanga mo ko fa bidi aba. Tizabo 0245 39 18 93. Yeah. You. One. Hello. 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 Pacho yentie o. Hello. Hello, Pacho yentie o. Yo, Pacho program na ma repa me. Me ko wale obalo na me wo. Hello. Eja yetie o. Na me sumo obalo di akwala 4 years me wale me. Enyemne ma hwe me akwala no me ma ba no ma na that day ma hwe na no bi SS. Why are they? So asu me timi na tina hwa bafra na VSS na o pa se nyamso ni mu a wo be ye bone
ti sa me ha branch na ye no eno de ebone e me pa sa me na ma ban man na ma ba ta mo nchi am for so ni wa mo ami islam hello yeah hello I am Pacho you. Yeah. Good afternoon. Afternoon. Madam. Good afternoon. Yeah, just please, Pacho, me better be cutting wrong. I'm not working cutting. Some of the I wanted to take it serious. And he said, my Akolano, I'm looking up to 7 years, 7 times, you know. Minimum Pia on the galant save oh no so your friend saying okoye bibi yes no pe oba onim no nenda you go to better betray you know this guy took 1 billion Ghana cedis at the command Obama on Obani die so this issue is not an easy issue I'm most and the Akolan Bema no motion ye hey your last one hello Yentie o. Pacho me. Because I don't have to hello. Yentie o. Me Pacho Yada say, your friend see, yes, sorry, soon. You may have no chance. They were better so. Sompa FM. Be one of the 100 lucky winners to get a full reward equal to